Mede de nana emisa eyi yegusuara wo yensemo a ye kyerɛw na yatew entem no ɛhɔ ne yigina ɛda ne yɛhwɛ nsɛmfua bi a ɛne ara ɛhyia ɔfa edikan ɛna mede brɛw ɔfa ɛtɔso abien so mede bebrɛw da foforo yakona nkwagie beda ɛmfa nsɛm no ɛmrɛm ɛne ba mede ba eni ehia ɔkɔmfo ehia ɔyarefo ehia ɔkɔmfo ehia ɔyarefo naso afei yɛnhwɛ nsɛmfua bi a etumi ne ara ehyia ɛwɔ kasɛm ɛwɔ akenkan mu ɛwɔ ne kyerɛw mu neri kan ɛyɛ ampa ne ara ɛyɛ nsɛmfua abien ɛbɛma yɛ ampa ara nsɛmfua abien ɛno ne ara bɛma yɛ ɛno ara nsɛmfua abien saa ne ara bɛma yɛ saara nsɛmfua abien na sei ne ara bɛma yɛ sei ara nsɛmfua abien yɛkyerɛw ɛtew ntem medin de nana emisa ayi ma ha yɛ lɛ so yɛhwɛ sɛ ne medi kan no eyi yɛ ne fa edi kan ne ɛtɔ so abien no nso mede bɛbrɛw da foforo makraw bye bye.